abusiafo ya hye kota foforo ase adusua foforo kra na afi nimdie foforo kra na afi yensa aka minimiye se kota na etwa mu no mo ne yen na ye se adusua kota yin so mo de mo ho ebehye se adusua no. The whole of this quarter no ye ba behwe the present truth in Deuteronomy no kwasam imprimprim no kwasam a ewo Deuteronomy ehumanu mo na sa kota yi mu nyina ye ba behwe na otwi mu adusua ye de behye mase no ose preamble to Deuteronomy and as Deuteronomy ngoma no ni ni animo twen ye beba sisia. So say yendo ana say odono etise so nyankopon de ne dono effort so no katuate no ontumi oni choice na doni ba be yesu nti oba na obi a ho epo na nyankopon penisa no pese e free epem e dono Israel for no ne yen die no the same thing but onyame so say on tra ho hwe yen da sa mema munyina akwaba enenso twedi ampon nyankopon ayeyadom wode yenkwa afem yemboni nyina chi yeda so etinkwamu a na ese fatase etimi hia se yebeka ho asama yede ayeye ede emanedin minim yie se biara mo biara nso no mo nso onemo diniye sene na me kano quarter foforo na ye hya last quarter na ye adusua de pa minim yie se ahomegie adusua no wasua sambre de waye krado anase waye nhyehyɛ se 24/7 no wonya adwuma saa at least wo de homeda ne besi ho na won so de agye wa home wa asasi so abra ye twen ahomegye a edi animu a eye ultimate no na ye bekọ osoro akwakodi eda ensa eda no na otwi mu ye hye adusua foforo asekra ya hye kota foforo asekra ti ne wo hye kota ye adusua na o say present truth in Deuteronomy sese ya no kwasem a ewo Deuteronomy engomanu me wa begwafo wa ha omoba beboaye na afi yede sadisye ede abremo baransa na no mayenkutie anwumon free London Ghana memenda akwanfo singing band for omu wia yede adisyan mu pense mu ebeto amso. Standards of
Yebeda London Ghana memenda kwanyo for sinking band for ase enwuma omudi edi edition yenimu amayen se wo hwe yen edition no a o se emprempren no kwasem a ewo Deuteronomy enwuma ne mu no kwasem no se wo hwe Deuteronomy enwuma ni nyina na enwuma bi a son kokra Mose enwuma no ne di awieye no no eno ne Deuteronomy no na saa Deuteronomy no efri hefa ene baaye saa Deuteronomy huma we say no yenim se ohene bi ebedi Israel for so na ye friend King Josiah ewo afe ahansia aduanan ekopem afe ahansia nkrono no na ohene a odi Israel for so ye King Josiah na omwo ho na obi ko asorefie ho no ko hu enwoma bi saa nwoma no ode bre wo hene no ma omo kenkan ye na ejina saa nwoma no so ma Israel fo hu se hyedie bi onyankopon de ama yen no yeni so ni onyankopon kasa enyi nyina for all these years no ya fire kwan na ye de yepe se saa na tie de a enye yejina saa nwoma yi so ede nsakra so ba Israel enti King Josiah jina saa nwoma no so ede nsakra so pa ede ba Israel sa okenkan ahemfo enwoma na saa nwoma no ne ejidi se saa tam no mo frɛ saa nwoma na apam nwoma
saa nwoma no ne gidi sɛ ɛyɛ Deuteronomy nwoma no a saa kɔta yi mu yɛ ba besua no na Israel for to kwan from Egypt eba Canaan 40 years ɛwɔ sere so ɔma ba bedru Canaan hye so nti ba bi ɔmu gina no ɔmu hu sɛ Canaan ne da hɔ yi na nkransɛm a Mose de mɔm ɔhyɛnsɛm a Mose de mɔm abakɔsɛm a na Mose de mɔm sanse na saa na kanso afɔ na aka ɔmo hyɛ kwantu no bebree awu nti na ɛwɔ sɛ ɔkaakae ɔmo na ɔde mmaransɛm a Onyankopɔn de ma ɔmo no sɛ ne ɔmo kɔ Canaan a ɔmo wie nkofi ɛno ne Deuteronomy nwoma na ayɛ ba besua no nti no kwasɛm sɛ nsɛm bebree wɔ Deuteronomy nwoma yi mu nti nsɛm titiro mmiɛnsa ɛne ɛpɛsɛ yɛsua firi Deuteronomy nwoma no ɛwɔ saa kɔta yi mu nyinaa ne edi kan broni sɛ the everlasting covenant law and grace da apam mmara ɛne adom na fe yasahwe what it means to love God and your neighbor say kasa odo Onyankopɔn ani wunua etesen na fe nso ye behwe se ne Deuteronomy nwoma ne ɛda Onyankopɔn dɔ edi ɛde akyerɛ ɛne nsɛm potitiri miɛnsan a yɛde behwe saa akɔta yim nyinaa mu na ɛne na wɔtwe adisua no wɔsɛ preamble to Deuteronomy ana se Deuteronomy nwoma no ne ni animu ansɛm yakase bibi eni animu ensam a se ne ye nyina yenim no Deuteronomy nwoma na amakwa bibi na de na baaye enti ebedi ka hwe niema nkitenkiti bi e ekofrefre Deuteronomy no e de baaye na afi na otwe edi animu no ya hwe ya start awura Deuteronomy nwoma nti ebetumi abasa disua ya ye be kan mpo ye mbo Deuteronomy krampo ye nkoti bibi krampo mfiri ho no sanse niema bi na kwatwetwen na e de baaye na emom ye wie na disua na ne edidi suo ni nyina no obehu se obemma wana Deuteronomy nwoma no nti ase pa no abegwafo sonko wa hase a omoba beboa na yedi sa adisua mu nkyerɛkyerɛ mu ade abrɛmo me de mosomfo Bismarck Mensa ene yewo adomti Elder Kingsford Dia Boama asan abeka me ho ofidua mu hase Elder yɛmo akwaba yaja na me free Elder so na me be manimu a sister Adwoa Fosia nso ena eti mfimfini no sister Adwoa yɛmo akwaba yera red na fe me ba me nkyɛn happy a openi otin Mensa nso ɛwɔ me nkyɛn hase openi otin yɛmo akwaba me da mo ase sɛ munyina yɛto nsa frɛ mu no modi ose ayoyo sɛ yɛmfa adisua kono ni sɛ ɛmfa mrɛ yɛn adisuafoɔ yɛhwɛ Deuteronomy nwoma no ni animu sɛ ne medical bie book ni nyina ni animu yɛhwɛ yɛbe wura book no no de kofa book ne ba ne ɛho nsensem na afi ansa na yɛtimi die yɛti anu book no mo ankasa ti first of all yɛhwɛ yɛn kai bosam no ɛwɔ 1 John chapter 4 verse 8 Yohane nwoma edi kan no etire 9 yimu enwotwe openi otin yo Yohane nwoma edi kan eti 9 chemu aye nwotwe man ti ni atro no se o se de onno no nhunu Onyankopɔn no Onyankopɔn ne odo amen amen wait me da se pa se wakane sama eda yɛnhwɛ saa enka abosam ya ya kan yɛmfa nhya ase emfiri enka abosam yi in the context of your memory verse and actually saying memory verse wakani say na yebekire odo ase odo in the first place yebekire odo ase na say Onyankopon edo etisen me da say we are Bismarck o say ni awon no na onim onyame say ye wi ase aye we no that word odo no assembly ne nkyerase no enipa fa no tra tibika se me do me kraman me do menua me do madamfo bibia yesu odo ena odo no eba connotation anase meaning ye de ma no yetimi interpret no ekwan bibiri so nanso se ye ba twerɛsɛm mu a Onyankopɔn ma ye te ase se yesi ye do no de a na wo se ye hunu onyame no a yesom no efise saa onyame no woni odo onka se onyame ye odo na emum oye odo not that he does love but he is love ada no oye odo se betimi ehunu onyame do no mu pa se adasa e wo se ye twen ya adwe ko edin tru onyame bo ade nyina no wo se eye ofira ase na eye obo nipa wie o se na eye pa it was very good and we see edin throne de man nipa o ma ye hye ya wo se
Adam ne Eve ɔmo fa so na afei ɔmo tena ɔmo asetena nanso yɛn n'agya no ɛkɔyɛ asɔden ɛhɔ no yɛhunu onyame dɔ a ɛbaa mu ɔmo yɛ asɔden onyankopɔn no ne tutu nanamo ɛkɔ ɔmo nkyɛn kɔbusa sɛ Adam wowɔ he na onyame ne baabi a ɔwɔ nanso na ɔpɛ sɛ Adam ɛyi n'ano agye tum sɛ wayɛ mfomsoɔ bi ɛno akyire no onyankopɔn esiesie wɔn okum aboa ɔse sɛ mogya hwie gu ama nkwagye ɛma na onyame pɛ sɛ ɔgye wɔn kwa nti we ha no ɛmɛ yɛhunu onyame ne dɔ sɛ onyame ɔyɛ ɔdɔ mpo ne ma hwe ase a otutu anamo ɛhwehwɛ yɛn onyame nabotere no a ɔwɔ ma adasa no ke yɛ bɔne a tɔ sɛ onyame twa yɛ firi hɔ immediately mene umienu sɛ obi yɛ mbɔne sesi a sɛdeɛ ebi a yɛbɛ react no yɛpɛ sɛ obi ahunu sɛ asimasi anaa ɔbɛnten wayɛ yɛ bɔne nanso onyame nam n'akwan ahodoɔ so ɛba yɛ nkyɛn na deɛ atwa toɔ koraa ne sɛ wɔse sɛdeɛ onyankopɔn dɔ wiase ni ɔgye a na ɔpɛ sɛ ɔgye na adasa nti ɔma ne dɔba Yesu Kristo ɛbɛwu ɛde gye yɛn nti memory test no John ɛtwe yɛ adwene asi so sɛ onyankopɔn afrɛ yɛ sɛ yɛmɛyɛ ne mma deɛ a na wɔsɛ yɛ nante nanamo nso sɛdeɛ onyankopɔn ɛyɛ ɔdɔ no saa ɔdɔ no na wɔsɛ me no mienu yɛdan na di nti na Yesu ɔka kyerɛ sɛ yɛsɛ yɛdɔ onyame a yɛhu no na sɛ me nnɔ me nua na meyɛ ɔtorofo sɛ onyame no a yɛsom no no ɔyɛ ɔdɔ nti biribiara a yɛbɛyɛ biara na mo biara yɛbɛtuo biara no saa ɔdɔ no ɛna wɔsɛ yɛyi na di ɛma adasa so ɛtumi hu yo no ɛda before ɔbɛkɔ no ɔdɔ yɛ asɛm a wokan so nyankopɔn ɔbɛtumi afɔ so ɔdɔ nyankopɔn ɔbɛtumi afɔ so sɛ yɛndɔ anaasɛ ɔdɔ no ɛte sɛ ɛyɛ nhyɛ obi bɛtumi ahyɛ obi sɛ ɔndɔ no na sɛ wontumi nhyɛ obi sɛ ɔndɔ wo deɛ a risk element bɛn ɛna ɛwɔ ɔdɔ mu sɛ obi ka sɛ ɔbɛdɔ a element of risk bi wɔ mu anaa yo ɛm sɛ ɔdɔ risk wɔ mu sɛ wodɔ obi a nipa no bɛtumi adi ohwamɔ nti na onyankopɔn ɔnam n'akoa Moses so ɔde nsɛm ma sɛ ɔmfama Israelfo sɛ ɛka Deuteronomy 6 verse 5 a mede firi 4 hɔ wɔse montie Israel Awurade mu Nyankopɔn ɔyɛ baako wɔse na mobɛdɔ Awurade mu Nyankopɔn mode mo akoma nyinaa mode mo kra nyinaa mode mo ahoɔden nyinaa well, you should love the Lord your God with all thy heart wode wakoma ɛna ɛdɔ nipa no wode wakoma dɔ nipa so a obɛtumi adi ohwamɔ ɛnso onyame se yɛ no yɛnhwɛ onyankopɔn ɔbɔ Lucifer a yɛnyɛ frɛ no Satan no ɔne nana ɛwɔ ɛsoro ɔbɔ no kama osiesie no kama ɔma ne talent kama nanso mmerɛ bi du ya ɔbonsam eti atua sɛ yɛkan Ezekiel chapter 28 verse 12 to 17 wa anaasɛ Isaiah 14 12 to 14 a ɛyi mae ɔte atua wɔ soro bɛda na nkɔtumi ati atua sɛ nkɔnyankopɔn de ne dɔ no ɛfɔ so no a katuateɛ no ɔntumi ɔni choice that free will no ɛni hɔ nanso me ne umienu onyankopɔn ama yɛ free will nti na da bia onyankopɔn ɛde n'asɛm ma ya wɔse yɛmpa no we should choose him ɔmfɔ so yɛ sɛ kyinkyina a na mmom oyi esi ya ni so sɛ o pa me a sei anamɔ sei na afa so a deɛ wobɛnya ni nhyira a ɛfiri so ɛbɛba ni so wampa me a na wofa wakwan a deɛ anamɔ a wobɛtuo no esunsuaso a ɛbɛba wakwan ni nyinaa yɛ ɔdɔ no bia ɛfiri sɛ ɔno a Onyankopɔn ka nkyerɛ me sɛ manfa n'akwan so a deɛ bɛsi makwan mu ni wayi ni nyinaa di akyerɛ me nti that is ɔdɔ a Onyankopɔn wɔ ma yɛ ɔpɛ sɛ ɔgye yɛn nti biribiara onyame yɛ bia no oyi na di de kyerɛ yɛn sɛ deɛ ɛbɛyɛ a free will anaasɛ choice no a ɔde ama yɛn no yɛbɛpa wo paapa great na sɛ deɛ wɔkyerɛ sɛ ɔdɔ nhyɛ nim nhyɛ kɔbɔ mu pɛ ɛnyɛ ɔdɔ bi mu ɛnu nti na Onyankopɔn wanhyɛ Lucifer na ɔde saa ɔpaw no de ma no ɔde kɔpaw bibi bɔne okay sɛ nhyɛ nim deɛ anan deɛ me ɔpaw deɛ anan sɛ there is a possibility sɛ betimi de me will no apaw deɛ me pɛ great okay all right me das yɛntos ne yɛnhwɛ sɛ ne elder di asi no yɛnhwɛ sɛ ne free will anaasɛ sɛ freedom yɛ a Nyankopɔn de ama yɛ ɛfa ɔdɔ because ɔdɔ no ankasa yɛ freedom ɔde ama yɛ no yɛnhwɛ ne nsunsuanso a
enya wo nipa na nyankopon aboy ayeye pepepe na nkabone bia eni ye hono kinkan Genesis chapter 2 verse 16 and 17 na afi yahuri akokan Genesis chapter 3 1 to 7 yen hwese ne esitie se ne nipa hwe ase na afi nsuyire no so mo se mo ma edika ni ti a mienu nche mo edun siane edun son ma yiti na tro no se ase na ohye onipa se tro mo hanua nyina dibi na papa ne bone hu nim de edua no de eni efrise da obedie no wuo na obewuo amen amen great now okay can 3 1 to 7 and so na to chapter 3 1 to 7 mo se ngum edika nkro na iti ya miensa nche mo ba kon ekopem nson ase na owoye eni tie che ne wura mu adome a awurade nyankopon ye won nyina na obisa oba no se into nyankopon aka kire mo ampa se mu ni tro mo hanua mu ni tro mo hanua na ebi na oba no bua owo no se tro mo hanua abeno yedibi na nso dua esi tro mo no mfimfini no abade onyame aka se mu ni bi nso mu mfa mo nsa nka na mo anwu na owo no aka kire oba no se enye wuo na mo bewuo na nyankopon nim se da mo bedi bie no mo ani bebue na ho ayese onyankopon ahunu papa ne bone na oba no hunu se dua anu yese odi na eye ani wa fe eye akono na ebeti ani enti oti na babidi na odi na odibi ema ni kunu a oka ne ho no nso na odiye na won ba nu ani buebue na ohunu se ode daadaja enti opempam brodoma ahaban ye nkata nimu efae amen amen enti openi ochi se ne wakan ye nhwemfoni ben ne etwa kire ye efo nyankopon da ode maaye ene ope a waja ye pe a waja amaye ne ehunzu nsanso openi me da se bebre em se adusuano echiremu pefe opa onyame de maye ene nia ode maye no ahoden a ase ode mam no mienu ni tumi a ode maye nti na nhye so bia enum nti na yitimi de oso obutro mu nyoma ni nyina ma okati se mu bia o mutumi ye den edi na emum ba ko bi de omu hwa so omu nye den omu nka ho enam se ode openema a omu ni nti na one set up perimeters bia se aha de wuntimi ntra because be osiriban bi wa abro mutimi nko ho den ko mutimi nko ho na sa olden days ni present day no any amesisi no equally the same jan ye pen so ani efo se no na ka ya mam ni nyina ba ko pe mo ani na nka ye den sa oh no but what the bow like in to ye current yi so a adekro no na ye oh no ani pam pese bibia ye pese ye bibia mu fifi mu bibia pese ehunu de ekro oh no nti wo se afa de koduru bia afa de na se ahwe ase na afa de aye kojo wa mani pasa na ma afa de asai kura enti onyame anhwe no saa ama obeden afa de ade ono boy a no fu se ye pe odo ne ani gie ewie no se ye no obomodna so obeden obi ye free ho oh no na ekoma me no mienu awie brewie nso ato ye nso because the same thing na odema wo mu so wo mu ni so no ya pam na no mu pam ye munye sei na menye mu sei bre bia onyame hwasa ne de na obey aden na ye nipa ye de ye momodin se ye be ye ahono oya na ya ka sunsum no de pe na honam ye mre enkosi da be na honam na ye din so ahono onyame wo so onhwe da ye onhwe nda sa ebedu point we there say always a cut off point enti se yansa ne ye kose saa ne ye be kono dia ebedu mebi no obe draw line between papa ne bone no ma ehu bebi a ye gina draw ahono enti e no na wo se nipa ya ahwe yi na ye ade a wo se because wo se laws na governs our old times no sa loss na Isaac Newton say sa gravity law of gravity na dey ma be te be hwe form no tumi e wo mu no eno na ma boso me etwa fa awia ho na awia so twa fa boso me ho sa na ma na ne koso ense sa free tete no be si sa bre na e koma me no biero so a awia so biara wi ya to yen so pepepe okay great me da se pa yan show de bia say ye hwe ne say ya ende na ye mblemu nyankopon say like for instance adentina say na wo ka fence as in one and one to fence no na and I'm prevent you from going there in the first place
nti sɛ ka sɛ nyame anka wa mo pɛ na anka amasa ene sɛ yɛbɛbili mu nyankopɔn ana yɛnkyerɛ asesɛn ma nipa yɛnte aseɛ sɛ ɛte sɛn because anka nyankopɔn kan ɔde pane ma yɛde anka ɔno nso tumi withdraw pɛ no ade no ɔyɛ ne saa megidi sɛ ɔdɔ ntine ma ne yɛ saa na nka obetumi ayɛ sɛ robot no deɛ ɔbɛka bia ne edi so yɛnni control bia nanso so ɔmayɛ ɔpɛ no sɛ yɛ mpaw me phone yi sɛ mpɛ sɛ me call WhatsApp me na me check the phone yɛ nti me wɔ total control ɛwɔ phone yi so sɛ mpɛ sɛ me nkɔso koraa oni ho asɛm ɔno ntimi nyɛ adwuma bonyame dɔ yɛn na ɔpɛ sɛ ɔde yɛ pɛ ma yɛn na dɔ ni mu no yɛ ayɛtimi paw deɛ yɛ no ɔgyae sɛ ɔde yɛ pɛ bɛ ma yɛn ɔnhyɛ yɛn sansa ɔdɔ nyɛ nhyɛ sɛ wopɛ ɔbaa sɛ ma wonhyɛ ne ketee afei ɛhyɛ bɛ ma na ɛsuro bɛ mu na ɛdɔ ne ba bɛyɛ suro nti wobaa na obi ho ɛɛpo na nyankopɔn mpɛ ne sa na ɔpɛ sɛ yɛfiri yɛ pɛm ɛdɔ no yɛhu deɛ wayɛ ama yɛn na yɛdɔ no nti ɔdɔ ne nhyɛ ɛnkɔ papa medanse yes na kyɛ sɛ deɛ mo kyerɛ ne sɛ ɔdɔ ngyina baabi faako ɛna freedom gyina baabi faako ɔdɔ freedom hyɛ ɔdɔ mu ɛyɛ nti nyame yɛ ɔdɔ a ɛyɛ part freedom ka ho nti it is not sɛ nyankopɔn gyina baabi na wahyɛ da abɔ ɔdɔ gyina baabi ɛna freedom nso mfa freedom na yɛ ɔdɔ nti no once a ɔyɛ ɔdɔ no deɛ there is freedom nti ma yɛ nhu ne sɛ anka nyankopɔn ɛyɛ saa na yɛbɛbile mu nyankopɔn because ɔyɛ ɔdɔ nso freedom yɛ part of ɔdɔ because the moment you force somebody is no more love it's compulsion nti force yɛ na ma yɛnte aseɛ saa na afei yɛntimi nte nwoma no a yɛba bɛkum no ase yɛ pa great ɛne yɛnto aso ne yɛnhwɛ from there no yɛhu ɔpɛ ne ɔdɔ a ye kan ho asem yi nti ne onipa kɔpa oyɛ no ɛde nsunsuanso bɔne ɛde abrɛ onipa yɛnkɔ Genesis chapter 12 1 to 3 na nyankopɔn frɛ Abraham no yɛnhwɛ from there no yɛhu sɛ bɔne ɛtoatoa so saa ma ɛbɛduru baabi a na ɛwɔ sɛ onyankopɔn frɛ onipa bi na ɔde ne bɔhyɛ ɛde ma no na yɛnyina yɛnam saa onipa no so na ɔsa atwe yɛn bra ne nkyɛn yɛnhwɛ ne esi ɛwɔ Genesis chapter 12 1 to 3 na Awurade ka kyerɛ Abraham sɛ wo de afiri asase so ne wabusua mu ne fie wo agya fie kɔ asase a mekyerɛ wo no so na mɛyɛ wo ɔman kɛseɛ mehyira wo mɛma wo din ayɛ kɛseɛ na wayɛ nhyira na mehyira wɔn a wohyira wo na mɛdome wɔn a wɔdome wo na wo mu na mehyira asase sumusua nyina amen amen great and sister Joa sene wakan hye wo twa wani ekohwe asenua no na wo hwe the death of Jesus na fe Jesus Christo wu achi no sene gospel no so spread ye sign na onyankopon frɛ a wo frɛ Abraham yi ema ye te ase promise ana ode ma Abraham yi okay me da ase se hwa Abraham a che nyame beye no Abraham yeah nyame frɛ no o kire no sɛ free baby a wo free wabusuam meye o man kɛse mehyira me ne omienu Yesu afrɛ bia na baby o na enye na so se ye free baby e wo ni mu bɔne ni mu ni su ni mra yeah ɔba bewu ama ye bɔne bia na ɔde akyɛ o kwa kosiesie baby pa bia ama ye sɛ de ɔka sɛ Abraham obeye nhyira nipa nyina behyira de obedome wo no medome no de obehyira nso mehyira no ekoma ya emi no mienu te ye Kristofo ne ye gi Yesu asem ni di ne edi na namo na chi a sabo hye we nso homa ye o se asase a mahye ho bo na mede be mamo ye gi di sa ye nsa beka e heaven kronkron a onyame di ama ye no ye hye ho bo a obeye o se wa frɛ ye ye nso obehyira ye de obedome o se onyame obi di ne nsa kanwa nyame eni kosua na obi di nyame aka ti ehye Yesu tumi na se a ne bambo ne kata ye nso da enti osai fo ntimi nya yehwe enti bonsam de eni su tumi bia ti tore bia ye Kristofo e meka bonsmani mese wo ni tumi bia obonsam so wo de ne se be hye Yesu ase sanse Yesu tumi ni tumi ade nyina se de oye Abraham kese no me no mienu sa na koma yen ti e be hye na se a insure de ma Abraham no e wo homa yen ye be yen hyira ama nipa nyina hu se wo hyira yen nhyira na nye sika ne ahonya de nko a ye Kristofo ye nim
nhyira nyame hyira nyina nkwa ye wa me no mie no ene ye te ha yi no eye nhyira kese nipa bebre awu especially pandemic mu ye ntene obi a but these are great blessings so sorry da na wa hoden ko ba eno nko akra ye nhyira kese o nti nyame se se be hye na se a obehyira ye de otan ye no betan ni bi ye be yetire ye nyedua to ma ye bo hya kese a de odi ma Abraham no sa bo hye ni bia trose mu nyina e wo ho ma me no mie no se ye di na na mo achi no kremu a ye be nhyira me da se pa se sister Jo wa ye na sama abusiafo ye gusu aye hwe Deuteronomy ngoma no eni animo no kwasam se ye kase ye be hwe enima asisi nyina ansa na Deuteronomy ne ba ene afini nyina kura mpo ne yewie no nko ansa na aba be hwe Deuteronomy no nti wo be hwe a ye fa atrapoye bi nkakra ebe boa ya ma Deuteronomy ngoma na ye ba be kum no ye bete ase eye panti first of all ye hu say in the first place onyankopon yodo odon so nyenhye enti se wanhye ye dia ende na ode paw e ka odo ho enti se opaw ka ho de ye wo hu right se ye betimi apaw papa ana se be paw bone ene onipa akopaw bone ene edi nsunsanso abreye onyankopon wo donti no ene wafre Abraham se ye yensanfa Abraham so na wonsan ye de ontwe yen emra ne nchen great yenhwe nsunsanso a ye paw yi ekoye ya be Abraham asifu tete no sa bepem samre ye to aso na fi ya hwe ne eko edi Deuteronomy no ebeba no na ye ko ye nimu a ye hwe no na ye nhwe Exodus chapter 19:4-8 ye nhwe mountain Sinai the covenant at Sinai no ye nhwe sene no nso apama onyankopon Israelfo nya wo Sinai no ye nhwe sene no nso sitie Mose ngoma etosomienu no echedu enkron yimu enan ekopem enwotwe no amantie ni atro no sie Mose ngoma etosomienu ti don kron chemu nan kopem wotwe se moara mo hunu die mi ye Misraim eno ni se de mi so a mo akode ntaban so na me de mo aba mi nchen yi na afei se mo betie me ne na mo adi mapam so a ene mo be ya me ahode afri amanyina mu na me ena asasi nyina wo me na mo de mo be ya me asofo aheman ene aman kronkron ye nom ene nsem a ka kire Israelfo na Mose ba be frɛ oman no mpanimfo na odi nsem awurade di share no yi enyina eto won anim nwotwe no na oman mu no nyina bua apreko se de awurade aka nyina ye beye na Mose san ko ka oman no nsem no ekire awurade amen great me da wase pa se eda kinsod ma membra so ye nim sene asodin ema Israel for ekopie wo Egypt no ma akwantu no mu no ma beduru before Sinai so ena de esi ye ni enti why did the Lord nyankopon from free Egypt from akinkansem ya kan yo me da se ye hwe Israel for akwantu ye kan fa hudi a onyankopon de ma wo o fa hudi efiri Misraim emra onyankopon ma wo de moja ekeka wo eprano so de be ya owo bofo ekwa entimi nka wo o de wo atwa epokoko de wo ma basere no so waye enoma bebre ama wo adidiem onyankopon asiesiom kama mana o de ama wo na nye se Israel fo no wo yie diem no wo nyansan mu na wo ye nipa sonko na emom fra onyankopon frɛ wo no na ma wo ye sonko na onyankopon frɛ wo se opese wo di dwuma bi ma wo dwuma wo pese onyankopon pese wo di se e wo se wo ye oman sonko a afoforo bɛhwɛ wo so no mo asua na afi wo de wo ho ama onyankopon sa na no na onyankopon ma wo hyehyɛye Mose e kan kire mradu ne hyehyɛ ahodo se de menua no kan ye no na no enum ho no 19 enum ho no se so mu bedi onyankopon betie ne no mu adi na hye de no so ene hyehyɛ ha wo no man de a na onyankopon apam ene wo no ma apam efisa se onyankopon se nante akwanua we so na ogitum se obenante de a na ne onyankopon afa apa apam ko so se odi ni nhira no be dey ebe ma sa apami ene onyankopon so ehwehwe efiri yen so yen nchen so de Kristo Yesu amana bewu e de age yen
si eji Kristo Yesu di a enti no ka se obi a obedi Kristo Yesu adi no obenya nkwa saa nkwa gye no bi ena Onyankopɔn de ma ne ma Israelfo no enti omuni Onyankopɔn agitu mu se de Onyankopɔn aka odifa Moses so eka kire om nyina no omugitu mu se yebeden yebedi so no na se omuni Onyankopɔn ayeden apam a wo mo be nante saa anamo no so okay na de di akire no so mo nante so de a em sa disua no be yi ama so mo nante a na so saa mri apam no ye di so yeso ye de ba ya abra bomu a yeso ye ne onyame e ya apam so ofra no e ba me nchen se fa nipadua na okra ma onyame a me gitum se o me de me ho ama surrender to Christ me boasu se free na ekọ emi ne Onyankopɔn be de e betu anamon no Onyankopɔn so ka se odi ni nhira no be ka me ho obema me ahoɔden a metimi de atu saa akwantuo no nti saa hyehyɛ ya o ye ma Israelfo eye covenant a omu ye wo Sinai no saa bi so apam no enemre mi yeso ye ne Onyankopɔn wa apam se agitum se ebedi na anamon so a ye ne wapam na nhyira nso beba yen so yo medase pa yen to aso e na fe yen hwe ne edi hono yen hwe akirisan na fe asotwe a eno nso eba ye ewo Mose nguma etoso emienu no etredu enkron yimu enan ene enum no yimu enan ni enum ose mo ara mo hunu die me ye Misraim no ne sede me so a mo kade entaban so na me de mo aba me nchen yi na afi se mo betie me ne na mo di mapam so a ene mo be ye me ahoden afri ama nyina mu na me ena asase nyina wo me amen great great na afi se obeset me akan numbers chapter 14 28 to 35 na numeric etredu 9 yimu aduonu nwotwe ekopem aduasa enum no okay my intini atwene se Mose nguma etoso 9 tie ye edu 9 titemu aduonu nwotwe ekro no o se ka kire won se miara se metiasie ye Awurade na o se de mwakasa agumasomu no saara ana meye emu esre yi so ara ana mu afunu ebededa na mumu nipa o kan won se de mu nyina anu sie firi won a wadi mfia aduonu de kro mo nwinwin tie a me no mori enuru asase a me ma me nsa so me kire se me de mo betena so no so ji yefuni eba Caleb eni Numba Joshua na mo ema mo ka se obefa onumum no won ena me de won bekoso na wahunu asase a moto ho pin no na mo de mo afunu abeda esre yi so amen yenti yenhwe asotwen ben ena ewo ho ema Israel for bra no mo refuse say ombedi Onyankopɔn apam no ne omo nhyehyɛ Onyankopɔn ne omo ye no me da se bebre minua onse se ne onyame kan na odopa na oda na die Abraham akofre no baby ana Abraham wa okoyi ni free sa efie nu mo na abusuan ni mo abusun fie pa nanso oyi no eni free sa ho abesesa no kra odin sabuma no say Israel man ye den ni omachi na afi omu nyina enya nkwaje na modo a odo na dikire omuti na bra odo omu free Misraim ba ni nyina ne mpompa na onyanyi omu fra no omu Misraim kra odo onyami da na dikire omu na ya odo a ye son kokra ohno antum pempi no de ombeka obeka chiro bia o yebeye enina no wa ma backslide o ma de wa free ho kra ohno ati say any ase na onu abo amekan ya de obi gina pool mu na yebo na su a o de amoma yenhwe ne chese enthusiasm no wonu akra o gina ho no ne posture to say wasesa but sa hoden no na obunsa no beta hu say ni akwaye mi wonu weak point bia oba ya am so mi kwata no in no time once nipa na o yebo na su a ahoden ni a bia na o de ba na vigor bi na chese enti Israel for no ne yenye de no the same thing but onyame so se on tra on hwe yenda sa da bia na ofifo ono no de na ye de da bia ya for go say de ye be de so enti ebre bia ye be ya asodin bia na trisan be bia no o so o ma so twen na so twen no o ma no makwa yeah because
asotwe bia ba se be ye be den be correct nipa no ne mistakes enti ko school situation no na say court system si mi na the same thing eye for reformation say nipa no be sesa enti onyame ana say tro no kura kan say men kame aba oba na ma ne nyeden e ma ne nsei enti the more wo ko wayward na say obo modern so be de be direct no na nu nti na onyame ani ku ho na on pese da ne e be ko akiri san ni mu na asotwe be ba yeso nti ebi o ha na o de kokobo bi afem na hu se da bi de e ko na fe de ma ntene mu ama ojinsemu na ekoso so ye musu ahodo nyinam enti na oba asori system mu kura so aye wo obi koye bia na ahwes no we dey wo say ye den ye sensa no wo say tunu sen na say ye twena komia si nchen adade ni nyina just to correct the mistakes amount for na no na say ye bo modern si ye be ye nso so a it's in line with the onyame principles na say be ye be mania o pese ye nsa Canada ache no na ye da nkwa no so ye nsa be kansa me fa krabin kan em say said ejate aka ni nyina na nyame trust mu de aka na me ache say nyame ni nipa kwa apam ye busua said dia so twembre sa we Israel for dem na ya asefem pa o se nipa no wadi bru mfie aduonu no mienu pe na ko obosha asase that's right o se moafu bededa ho basa minu mienu ya asem abo me hu Jesus na nso abo sa de nyame aka bia ebem enu ti nipa mienu pe na ko obosha asase no me sure say o ma no mo free Misraim ko na e wo Bible anka o mo do de ba na o mo dos na nso Nyankopon se enam se nyame ka asem so ye beye de o ka nyina ye beye ye free wa na ye refi minu mienu sa na ye ye ba home da na beti asem na o de nyame aka nyina ye beye ye free na ni ye free akra na ye refi nyina to nyame mo ye na ye hu boni mu duro na ye ntwe ye hu ne ye hu apama ye ne ono nyame apam ni mu duro ye na ye nsuro san se si ekwa achi a ye benya so asotwe na eba ya o se o ma no madi mfi aduonu so nyina ye so na bia na papa bibia na wadi mfi aduotwe na ne ba wa aduanan aduasa o nyina agu ko ya o nti nyame hu ye mobo ye hu bone edu ne ye hu ye ni nyame apama ne wo no na ma ye nsuro bone na ye nsuro Nyankopon na di nhira brensen no me benya wo yo medase eda person de krabra na afi we gidi ye se Nyankopon anamotu opese ye ni tuo no se yebetuma di super ya dese yenya gidi ewo nyame asem trust se yen enemrem no yen kase bia ya tie atua nemum da bia ye ba ye beti asemi anopa ye tie awia ye tie enumre ye tie ye da ye tie te se Nyankopon kra adom ye se nya phone account social media ye asem no kwa na ye ko but do we trust in the word of God? That is it. Well, it is ya nye onyame asem no ya nya mugidi a na te say the Israel for the ya kan ya e bia ye nko ye bibi kakraka bi na obi ehunu say bia bo ama say no waye na emom nyame asem no me tie ne daadai no me nyi ni me fa anya adwuma pese man fa anya adwuma eno no kire say nyame do no a opese ode ma me no what's me love no back no me nyesa adwumadie no esa asotwe no me sabeka bi because semantie na asem no anya de a metimi anya se de esua no last quarter no ahomi a wose me nya wo nyame mu no ntimi nya sa yo me da mo ase say ye disia no first one no ha say na ye de betre abusiafo ye hwe Deuteronomy engoma no se ne na ye ka eho asem no na preamble no ne ni animu no de kofa Deuteronomy ne ba no ne abo na apostle no enye ni nyina ba ya yi mu abo apostle because ye ka se ye besua ni nyina no nko akora mpo no afi mienu krampo yentimi enwie sanse nema bebre ene ho ya yi mu na afi ya bona apostle se ne be ya ye bete engoma na ye ba besua no ase ye pa na next week no ye fe de ye be sha ase na fe yakọ engoma no se ne yedi kan ehu ye no ngoma no ye time a Israel for no efri akwanto no Egypt na oma beduru boshe no boshe asase na hye so na afi Moses ka akiro mo Nyankopon mra na afi okakaye omo ne Nyankopon aye ne ne omo kwa ma omo wi mfi ne ne ma bebre eno na Deuteronomy engoma no eno na ohene King Josiah ko hu ye no mu se saa omo ko boshe na asase no so ne Moses ka ye na omo twiro tu woni nyina no mo mfa nya adwuma ende mo nsan kofa saa ngoma no mra ne mfa nya nsakra no ewo Israel eno na Deuteronomy ngoma na Yesua no che hu ni animu nsem na afi ye de Abraham no nti wo se next week no ye ba behwe Moses be start aka history no
ɔmo abakɔsɛm de akyerɛ mo wɔ ɛhyɛ na no ɔbɛ start recount de ɔmo papa no mo fefa mu anti yɛbɛhwɛ na afi yɛhwɛ ne nyina ne yɛhwɛ emprempren adusua bɛn ne betumi asua firi Deuteronomy ngoma no mu ɛyɛ abakɔsɛm a atwa mu kɔ baayɛ ɛnɛ no deɛ ne betumi asua firi Deuteronomy ngoma no anaasɛ in other words no ɛdeɛ ne si a ɛnɛ saa mmerɛ yi nso esi a yɛbɛtumi anya emu asua ho no ɛno na yɛ saa kɔtaa mu adusua a yɛde abrɛwe yi enti minim yie sɛ yɛ nyinaa yɛde akoma ɛbɛhyɛ saa adusua mu na atumi anya adusua no mu ɛnte ase onyankopɔn nhyira mo babia mo biara ma yɛnkata yɛni na opinion ɔten nhyira so ɛma yɛn mama yɛ mo mpae ɛda wase nyame kwankyerɛfo pa da o ma yɛde wasɛm yi ɛkɔ mmɔnten so ne afoforo afie mu sɛ de bɛyɛ ansakraso bɛba Israel kokobɔ ɛkɔma a wɔn nyinaa so ɔden bae nti asotwe na bae yɛn brain so saa na ɛkɔma yɛn sɛ yɛn dida ho na afei ansesan adwen na afei anyo asɛmpa na ani antu anama wɔn ho a sɛ tie bia yɛn so yɛ brɛ so asotwe yɛn sa bɛka ma wɔn mpare yɛn na hyɛ yɛn den ayɛntimi fo asɛm nyɛ adwuma na aboa yɛn ama da kro a osisi ama hotefo no menne foforo no nso a yɛtie nyina yɛn sa aka bi nso obetie no yɛn sa ama yɛn ɔdɔba Yesu Kristo din mu nti amen Amen.